Arefo ye mamu nyina akwa babimba NYANSAPO kasamfunyi so YouTube ena da ya de ni emu edi dwuma no ejiri se mopo mu ye yenso ye ho ye pa madam mamu ho edie subscribe my na share na like na ja comment na ya ne hia me pa na yentimi enko yenim se ye kwa ye hye mo bonti bo se na na eguso no ye kaka ye ho fi champi mienu aduonu ba ko no akoside ahodo an titiwu yidiye na me yenko na yenkohwe akoside a yidiye a abre ko COVID-19 mu a echira ye sa ba ye no ye na twatwa so no me yenkohwe we nso na ye ba ye bedi nko NYANSAPO TV no ene eye akwasiada a ede enti ne frɛ no akwaside na tete no na kristosom emai ba ye na nanom som de na wo ho na amamre ne amane wo ho enti na opemso wati brawiri ni krawiri so sikaja wura sikaja kofi obetenase abedi akwaside eye akwasiada ede na no aye memne dada pa aye frɛ no memne dada pa ai ye wo brada dapa ade bechi ukuada ede enti eye frɛ no dapa brada dapa ana awukude enso kasa nwrufa so na ye brada ede eni ukuada dapa awukuada ede awukude enti samre woti brawiri ni krawiri so sikaja wura sikaja kofi wura na me ka sikaja kofi asemu eda obiri konfo obini konfo ayaka kasa nwrufa so ya na obiri konfo na ye obini konfo o mask de free wiem eba aye no na ye fiada enti de friends kejo kofi no ene obi a wo hwe NYANSAPO TV no me kiro amamre ne amade de ye enti enya sikejo kofi no obini konfo anoti ni dini ni kwa me frempon eda o mask kejo efri ewiem eba ebesi ose tutu nyame kese so na ye efiada ti ye friends kejo kofi no asante ya mamre ne amane efene dekwa ene ye kwasiada de ayatu di akwaside otumfo poposuo hene wono so ne kura poposuo na one ba no wono so na ba no otumfo poposuo hene yenua no emenje for na enta grafo no so moto aso mo ba piao ya na me ya mama do toti ya mama do toti samre epintin kanfo no so to aso o mo so to aso mo ba na me mu hene emem atuma me mu hene ono na ensa zafuo ana ode sum yewura se wewura ye bibia na se won zafuo wase a na atuma me mu hene ona de ba ye yewura pia moburu ye mombo ne sum samre yewura ne krokro a wodi na tisuo de so krokro a hene yewura kunya ano so ene tire sisuo no agunya soafo edi akire no omumba ana samre yewura pinti kafo omudi chamfo na nimu no yewura chamtofo ye omoto a muhunu na efra na cham yewura chamfo no omuso na eba no samre otumfo zetutu otoso bienu asante mewura wate brawi ni kawiri so ono so eba oba no abetenase obetenase samre otumfo mpaboafo samre na mpaboa ahena okoye kura na anu no ne nkrofo so na aduro so efrem mpaboafo ka samre sana na mpaboa ahena wo ha samre ko ka ho wodi omumu omumba omna eba no samre yewura otumfo se tutu otoso mienu otebra ni ka eruso ono so na eba no yewura na eba betenase ote si brawi ni ka eruso asante mewura
Oba betnase na kwasi ade yewura betnase na wa besom Asante amamre ne abanye kwaso sa peti we ye ba yewura oni abrafo nko a na esa sa wonye brani a wutimi sisabi a wutimi sabi aye baafo ye baafo yewura de tu kwan no waba e won tese na ye boganti ene so oba besom ai ono so obesom o timi ka se o ye boganti on som samre yewura otufo se tutu otoso mienu Asante mawura watebra wi ni ka wiri so ono so adura oba besom amamre ni amane ye kwan so kama samre me ka se nyina ma hu na nanka ase yene ono so ha ai ahemfo no bebre e wa no ma omosom amamre ni amane ye kwan so me se Asante amamre ni amane ye so bibia je se otie NYANSAPO TV wo hwe NYANSAPO TV wontimi free NYANSAPO TV achi hwe bibia je se hwe NYANSAPO TV ye di amamre ni amane ye na esom wo ewo amamre ni amane ye kwan so pepe se di Asante amamre tie ye fa bi nkan no enyi bi free mu enti bibia pese ohunu ewo Asante ni amamre ni amane ye NYANSAPO TV na be hu ye di amamre ni amane ye tutunase aye tutunase samre aye otufo se tutu ababio aye Asante mawura na ho fade no kire Asante man ai ye kwa ye bretuo eni esika kokko ai eni enkabomu yewura eno na fra no meka green black eni gold ai kwa ye bretuo no ai eni ahamono na ewo mu no aye gold na ewo no Asante man enkabom otufo ayoko hene bia ye makwa beburu watebra wiri ka wiri so aya Asante mawura wona aka se empra na epunu woka se ehia na ehie esrem se jata ne wo wona nitisi a yentimi no e friends amampo ai wona obi ntimi ka o prem akokra won so bosuo ene wo otufo se tutu ababio Asante mawura yewura ma adetochi eburu yewura bia Asante makwa so yewura twa efra no no wo hwa se de medi kanka ye no eye amono ani sika ene Abibirem enti samre etre Asante man aye kwa ebrentu ewo Asante man ye nkamom ene Asante man ye gudi ewo ene efra yewura no samre eye na pompon su ohene wote yewura nifa so na samre pompon su afra ekura yewura ama hene ne abrepodi so akire yewura no wo hwe achia sika ketu bi ase tete na ye friend tete no na yewura eno na se obi di ne bone a wo twese kan na odi tuni minim atire se Asante man ye ho na mse eche manfo bi no ma mo yeti yewura obesa ko fa amamre ne amane na ba ai isamre yewura tenase oje ayena na paja hene otumfo paja hene wabetia na nankobia ankobia hene so aba betia ai samre na nanka so hene so wa ahemfo no bebre kan ho a o matwe ewura hu ahia ba hu na sa ma hene na nawe ko hene so wa ai ana mahunu ye atonsu do pass se aprabo hene ba hu no se ono so wa hanom ai yewura srafo eso atwa ne ho ahia etra Asante amamre ne amane ewo suma kwafo so atenase samre omde da bakana si wo ai echire tumi a Asante man wo yewura samre watenase atebi asma chiri bi nenya no ona ochiri do na da so mu ebrichi abrakasuma nya man fatal so ko techna bi witoso ye brechi ato atamaso no setu kan frafra ye kuma kusi ngan waze to kusi wa chmo cha fani fungan waze to kusi wa wonu bede waze to ya ta ku be ya dai waku no ni mafra ba ya waku me nsomu waku mu amagode wuwa waku amanse bele mayana waku edwa kasi ya nwanwa waze to nkunu na wonsu mafo waku maje nsu mafo waku mitabi nsu mafo waku masagu ni flani a
Waka for man penny more fled ye. Obi me kusum kuno, na basuma benya. Was the really winner? Wow, really winner. Welcome to KUSI. Welcome to Bruno. Citation. Was I on every time of my phone? No. Mr. Boy, Mr. Janume. And Mr. Say to free me here. Mr. Something to me say to everything. No. One ma go quiet to the mamma Oseadeayo. One made a fiada. Eddie for fear. And to danger more quanta. I'm here to go straight to Alabama. It will go straight to Alabama saying you. I'm not there for the body bomb. Cocronia. The cock my young conya. And who say to two? It's one of the blessed swap. When you play the same crowd, welcome to Jamaica in crack. Kungo Jabempa, but as I'm not really intimidated, to my pa. Let me dear Fra. Welcome to Jacquard for intimidacally. But as I'm a man and Domac Boniface, welcome to Suffolk by your four. Welcome to drama or dancer. Welcome to Jabberich, wardrobe. What you tell me to Akan Valley? What flow out of Patas, my boy could drink and say, was it to what the three more to say? Samre, you two for Bush penny, Abatia, Adeshi for no Netiano. Meet me moment in Eddie Macomako. Now, do you can't say any 2 4 the Bush penny and a chair, another she 4 twas or more chair. I a man, a member. See a member need the kind, and a man twas or more chair, but fair. I want to have a fair Asante, Mamma, and an Agyemang or Sobetia. I, at Asante Wadioye. Santi amamre ni amani atotona say ye when ni die ma ye hemfo no samre ye wura atona se a aye ono ani nuano ma de hyefo no etia amamre ni amani ekwanso fefe ai ye wura ye mo ade tochi eburu ye wura piao ye wura won kwanso asante makwanso na na amakwa adu ya do mkwanso na na amakwa adu ya do motoso miensa ya sante hima ne kwanso hemfo hima afo no toaso na na asa ba pani I on a book. I'm not going to go food, mammy, or no Sobetia. I na ma Agyemang amasi na na shewu hima obetia ne ba aye otu fo ofa na na ma say be ma se kwadwo ono so obetia ai obetia ai be ma se kwadwo no tu fo mam say hene no aha ono so aba obetia aye na na amakwadu aye sere so hima ono so obetia aye na otu fo ono anafo na aye akosu akwadu ono so obetia aye edum hene hemfo no samre omudi edum hene anim omo chi aba ha eba fo edum hene asante ba mre edoso oba na ahima edimu no sisi a wasori sambe che yewura ewo yewura dimu je se oyetufuo edum hene ono so aba betia samre be hu se na na skor man pon hene na na bo achi ansa da bura na na piao Titi will be can, Titi will be chere. Tete anansesem. Menu mienu nyina anim se, enei ye hwehwa ye hu. Se adwumadie yi ya faso ye hu se, ye be chere enchirima, amamre ene amane. Yes, sasso. Wow, kwaku ananse. Ene ko ware na yire asoya. Na woje wase na ya akora aboni abenye panyimbo ne. Ewiase ayewe no.
wodo tema ene enida ho wa twente kuma afiri ho se de kwakura na se dibitiri nyina ewura wo meni wona woni mude woni mama mre no te amane ase ye beji nkonya ni ato anansesem no ye hwiye a afutu a esene fata no wafa na ade abo obura eno nti ni hia me nana ajuwa bajo abra me de tete anansesem ebro me dawo ase anansesem so anansesem sawa
Sawa kohwe wani so ade wo ma bi da ye gina nyansapo kasa mfanyini so ya to nsa de afro nyame ya adoma kwasi ade edi anim yi de edi kan kra o fi champim mienu ene aduonu mienu nu mesro bo moden ya mro obi a ye nyisika e wo honom fa wat ontoma ana wata ade a wo pe na de fa brase na wo so bra na behwe amamene ne amane keke sanse duru honoma ene mi pi na ekoso honoma onfo ndu twa wisi ahunu mienu santem yi enya bi nhwe woni nyansapo nso ebeba abehia wo honoma e mamomo ene hwe na emu marimfi subscribe mame na se na like midi ene ebusu apani owusu tiumi